Bible se wɔbɛhwie ne Honhom Kronkron agu mmeranteɛ ne mmabaa, nkɔkora ne mmerewa nyinaa so nti ɛna ano atwam wɔhwie bi agu Evangelist Mama Pat so a first na ɔyɛ agradaa nana wɔte nnuro te nhaban yɛ sunsum nnwuma ma nkorɔfoɔ no Nyame Honhom Kronkron se wafrɛ no ma sɛsi a nananom abosom no nyinaa wɔde agya to mu se tatatata ama wafa Awurade ayɛ ne wura ne ne kra gyenkwa a adwuma no kɔ so. Ɔno se mefrɛ no ɛyɛ ɔfrɛ kronkron. Saa nso na Nana Brown yɛda sɔre Nana se ɔno nso Nyame Honhom Kronkron nsa afa no apagya no de no asi baabi a ɛkoron. Na Evangelist Mama Pat nte ne ho ase sɛ ɛyɛ Nana Brown sɛ ɔno nso se ɔyɛ Nyame adwuma a Manase nso ɔbɛkasa tia ɛyɛ Nana Brown sɛ sɛbe korɔn no tatu a moapa na Nana Brown de ba abɛbu nkurɔfoɔ. Saa na Dan Moapoya nso sɛ Wo a wonnim a wobɛkɔ Nana Brown sɛ ɔmfa ne nsa to wo so bɔ mpae deɛ, saa nipa korɔ no deɛ sɛbe woyɛ gyimifoɔ pa a, wo so gyimifoɔ deɛ ebi nni hɔ. Manase sɛ woyi ɛyɛ Evangelist Mama Pat ɛne Nana Brown si hɔ a, ɔvɛ ɔbɛfa ɛyɛ Evangelist because Nana Brown kwaseadeɛ pa na ɔne ne kunu Santiago wɔn yɛ. Nana Brown sɛ wɔnka n'ano ntom. Sɛ Ngosra no afrɛ no koraa ɛduru saa tam yi a adapatwa no ba a, Wɔn nso bɛtwa bi atwe camera abɛsi n'anim reply ɛyɛ wɔn a sɛbe wɔn de ne ho nkɔnkɔnsa pɛ sɛ ɛtwe no ba fam wɔ adwuma no a anaasɛ wɔfrɛ no a Nyame afrɛ no no na ne kunu ɛyɛ Santiago wohu sɛ yɛto nnwom wɔ asɔredan mu a obi reto hii na obi agye so huu na Santiago nso wɔ akyire a ɔno nso ɔrebacke no ana ɛɛ yɛka no sɛn backing vocalist Wɔn nso gyina mu dendenden redu so po ɛyɛ amanfoɔ, ɛyɛ Santiago. Wo deɛ ma yɛnkɔ yɛnkɔhwɛ wɔn show no bi mmra sisi a. Ɛberɛ a yɛabɛtena asɔredan mu a yɛrepɛ Awurade asɛm atie no, na adane ntorotwitwa, na adane social media nsɛm, na adane nsɛm a ɛmma nnipa wobɛkɔ asɔre koraa wonte nsɛm a ɛbɛma wo kra no amee. Ɛnso yɛgyina hɔ sɛ yɛyɛ yɛne yɛyɛ asɔfoɔ. Hold on. Yɛne yɛte Awurade nan ase dada. Yɛn na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ yɛn asɔfoɔ. Ɛte sɛn? Nana ɛhyɛ. Biribi a ɛkɔ so. Nyame adom. Mantle no na egu kɔn mu. Ɛna egu me kɔn mu. Mantle no. Yes, daddy. Wokɔ ɛnwo no yɛ adwuma, ngosra no yɛ adwuma. Eh, maame nka asɛm kyerɛ. Wotie. Maame nka asɛm kyerɛ. Hwɛ. Me deɛ, me, wotie. Ɛyɛ wo ne ahyɛ ɔsɔfotare. Wate ase? Wo ne yɛde ngo no agu so. Me Kofi Acheampong. Me nana Kofi Acheampong. Yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ me sɛ adom no bi wɔ me so alright. Ba me mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ me sɛ adom wɔ me so sɛ adom me mempɛ nkwaseasɛm. Tie me. Ɛyɛ me. Me mempɛ nkwaseasɛm. Ti ti ti. Nyabotere. Nyabotere. Hwɛ Bible mpo se ba eh wo constitution ɛyɛ dɛn a? Wo constitution na ɛka kyerɛ wo na ɛyɛ dɛn? Deɛ na wobɛ uphold no wa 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 protect no. The truth. Ɛyɛ deɛ a wo constitution yɛ dɛn? Humble. Sɛ mɛyɛ Awurade. Constitution yɛ dɛn? Me Bible. Bible is your constitution. Yes, me Bible. Sure. Wonim ade koro ɛwɔ mu Bible no mu. Wɔse sɛ obi sɛ kwasea a yɛde yɛ dɛn? Wɔse sɛ obi sɛ kwasea a yɛde yɛ dɛn? Bible sɛ obi sɛ kwasea a yɛde yɛ dɛn? Yɛde ma no adɛn? Meka kyerɛ Manase sɛ ɔyɛ kwasea. Adɛn? Ɔsɛ kwasea nyabotrɛ ma me. Oh! Meka kyerɛ Manase sɛ ɔsɛ kwasea, ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Adɛn? Meka kyerɛ Agradaa sɛ ɔyɛ kwasea, ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Ee, Nana. Oh, listen to me. Ɛyɛ me na meka kyerɛ wo. Ɛyɛ bɛrima voice na ɛkasa, nyɛ wo. Meka kyerɛ Manase sɛ ɔyɛ kwasea, ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Bible na ɛka o. Ɛ, ɛnyɛ me na meka o. Bible sɛ deɛ ɔsɛ raka, yɛde ma no, meboa. Bible se deɛ ɔsɛ raka, ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Bible no, Wɔka kyerɛ yɛ sɛ, wotie me? Ɛɛ, hwan na ɔse yɛ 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 yɛwo no no ɔne ɔyɛ angel na yɛwo no ɔnyɛ bɔne da. Wiase mu a hwan na ɔse yɛawo no abɛto wiase mu ɔno deɛ ɔyɛ angel ɔnyɛ bɔne da. Ha? Ɛnso sɛ saa nipa no ɔmo yɛ abɔnefoɔ naa na Junior come please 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 go go and read go to Chanel go Chanel. Chanel take him to the bathroom. Want to read. Eh, Ka kyerɛ Manase sɛ, That's the sign of a good father. Wotie me? Hwan na ɔse yɛwoo no na ɔno deɛ ɔyɛ soro abɔfoɔ? Ha? Obiara na ɔyɛ debɔnyɛni. Ɛnso so ɛhɔ a na Nyankopɔn frɛfrɛ saa adebɔnyɛfoɔ no nyinaa. Nyame ɔma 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 apra tete no. Mfa ɔmo nyɛ hwee. Nyame frɛ wo bia. Ɔn sɛ Paul. Paul na ɔyɛ Saul. Na ɔno koraa de odi Akristofo ani paa. Na ɔyɛ nneɛma a ɛtan. So what must say? Ɔyɛɛ n'adwene koraa sɛ nkwa na Kristofo bi rekɔyɛ Nyame adwuma na wɔkɔ akɔ atake wɔn. Ɔkɔ no ara ɛna Onyankopɔn honhom strike no ade no firae. Sɛ wate aseɛ. But ɔbɛ Nyame strike no na ɔbɛfa ɔfrɛ no no ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ kronkron, olive good example. Olidi new life, yes. Exemplary life, olidi good life. Meboa. Yes. Okay. Yes. So olidi saa good life no deɛ a, mom yɛnhwɛ adeɛ. Bible say, wotie me? Bible say, sɛ yɛfrɛ wo a, na wabɛyɛ deɛ? Wabɛyɛ abɔdeɛ foforɔ. Abɔdeɛ deɛ? Foforɔ. Meboa. Foforɔ koraa. Bible no ankasa sa ɛyɛ nya ade dada na ade dada no nyinaa yɛ dɛn? Ɛtwam. Mark this words. Ade dada no nyinaa yɛ dɛn? Ɛtwam. Ɛtwam. Mibɛbusa mo question bi. Bible no ankasa sa ka asɛm bi. Ha? Bible no ɔse onipa bi ani wɔ ɔtene. Obi antene wɔ Nyame anim. Okay. Bible nso se we have to be careful. Bible se yɛnhwɛ yɛ yɛ yɛn ɛ dua n'aba no na yɛde bɛyɛ dɛ yɛde bɛhu dua korɔ edua no n'aba no ɛna yɛde bɛhu dua korɔ wate ma se eti sɛ nɛ obi se wafa nyankopɔn ha obi ho se yɛba abɛkyerɛ no wotie me obi ɛno na ade bɛhu sɛ nipa no ɔyɛ ofiri nyame anaa ɔmfiri nyame nipa no wasesa anaa so ɔnsesa ma mekyerɛ wadeɛ sɛ nɛ obi te hɔ ha na ɔkɔbɔ korɔ no Nipa no wiawia nkurɔfoɔ gold. Nipa no wiawia nkurɔfoɔ ade na ɔboro nkurɔfoɔ. Wo sika one cedi no agye, wo two cedi no agye na ɔno nso ɔde ayɛ yie. Ha? Na sɛ nipa no si ɛba abɛkye no, wotie me? Na ɔde awika kɔtam Bible kakraka ɛso kyɛn Pope deɛ. Ha? Na sɛ ɔbɛbutu na ne tiri mu hwɛ wiem na mframa na mu a, na sɛ ne nipa no bɛgyina hɔ, wotie? Na sɛ nipa no bɛgyina hɔ, na sɛ ɔkɔtena pulpit so, Ee, ɛdeɛ deɛ bɛgye wo deɛ deɛ mebɛgye wo kii na ɛyi ɔma sɔ no mu hwirihwiri ɛna yɛ yɛka deɛ deɛ kɔkɔɔ ha ɛdeɛ deɛ kɔkɔɔ ɛyi ani wɔ so a kɔkɔɔ emu kɔkɔɔ ɛbɛrima no ɔde ɛwɔ di mɛto wayɛ deɛ deɛ a bɛba so pɔpit o nyankopɔn pɔpit o nipa no so ɔno no ɔyɛ soro abɔfoɔ ɔno nipa no se wɔn a ɛ ɛ mo ba wiase yi mu wɔte bi da. Wate sɛ obi kyerɛkyerɛ obi keka nkwaseasɛm sei ɛwɔ nyame pulpit so nkwasea obi keka agyimisɛm sei ɛwɔ nyame pulpit so da mebisa mo wate sɛ obi keka nkwaseasɛm ɛne agyimisɛm sei ɛwɔ nyame pulpit so da mebisa wo kyerɛ sɛ mehu bi da nipa na bɛgyina hɔ Ɛkeka se ɛdidi atɛm beba wo. Asɔre bie ni. Nipa na ɔno ɔse ɔno agradaa ne so asakra. Agradaa so asakra o. Nyɛ ɔde sakra yi ma na ɔbɛwo ɔbɛyi ne to ne to na ɛho awe na akye no. Bɛyi ho. Nyɛ ɔno na bɛyi saa toɔ ne to hɔ. Ɛto fon no nyɛ ɔno na bɛyi to hɔ. Ɛsakra yi mu a. Beba wo eh hey. Junior is okay. Junior is okay. Memfii no wate. Memfii no. Ɛnyɛ sakra yi mu ɛna maame bɛyi ne to yi to ɛto TV so. Ju stop. They will beat you. Na wonyɛ. Fi na ɔwia na na ɔbɛ nipa. Meboa. Ɛnyɛ sakra yi mu ana maame yi ɛhwɛ wo so a ɛne me so a ɔde kɔgyaa ne kunu. Mebusa wo. Ɛnyɛ saa sakra yi mu ano ma wadwene na me so. Metie o. Junior, leave them. They are angels. O divert. Me divert. Nkurɔfoɔ nso se me nka ma no ntom. Na mo saa. Sɛ me bo na afu. Wotie me. Saa. Me mekyiri nkwaseasɛm. Adɛn. Sɛ nkwaseasɛm bi kɔ so na me firi na me ɛɛ ma me nka asɛm kyerɛ wo. Wo na wontumi nka a, me, me, wotie me, I will talk because nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a we have to put them at their at, at their position. Wo deɛ ka asɛm na woka no. Ɛno na megu so a meka no, mekyerɛ wo wie a wo deɛ na wayɛ nkyerɛkyerɛ no. Yɛn nyinaa ɛ, yɛn nyinaa yɛ yɛ yɛwɔ yɛ yɛ yɛwɔ nyamesom no mu. Obiara ni wɔn nso nyame, me mesom nyame. Watena ase, me ɛna me ɛna mebɛkaeɛ no. Me, metumi bɔ mpaeɛ ɛma me boa ka kyerɛ me. Adɛn? Nyɛ me no, nyɛ nyɛ me no mmienu na ɛnam. Ya nyɛ me ne wo maame mpo ɔwo wo kora hu me ɔka kyerɛ ɔka deɛ na ɛfaa me ho. Sɛ o ban ohun wo Bible di wɔ. Wo maame diifoɔ baa no. Ohun wa. Wo Manase kwasia boy. Eh, tie me Manase kwasia kwasia boy gyimifoɔ boy te sɛ wo. Eti wo didi maame aberewa wei atɛm. Kwasia boy. Ɔbɛdi mi maa atɛm. Oh yes. Ɔsi maa yɛ dɛ. Wo gyimifoɔ te sɛ wo didi maame panimu na ɔno ayɛ nyame adwuma akyerɛ no atɛm. Na Manase Wo kwasia wei. Tie me. Wo de ha wo wo de afɛ ne yɛde ɛho na egu osu na abokyerɛ. Manase na nkasa ɔnyɛ papa. Wo kwasia wei gyina hɔ sɛ wo ɔno man ɔsɛ me me Manase deɛ me obi ansa me yɛ me yɛ nyame adwuma nyɛ news na wo deɛ kwasia boy te sɛ wo. Wo yɛ wo deɛ wo yɛ nyame adwuma a wo deɛ ɛnyɛ news. Ba na na deɛ ɔyɛ nyame adwuma deɛ ɛyɛ news ɔho. Aboa nkyɛ wo nwe kwasea. Wo eh ma me kyɛ wadeɛ. Agradaa na ɔte hɔ no. Ha? Wo tie me. Agradaa na ɔte hɔ no. Ha? Ɛnyɛ agradaa koro yi ara ɛna ɔso asakra. Agradaa sakra mo na mo ma me one good thing. Ɛnso bɔne odi yɛ nyina ɔnyɛ. Mo ma me one good thing agradaa yɛ after. Gay go di wa. After ne sakra. Nso ɔde ne nsa rehyɛ gya mu. Sɛ wɔnyeeɛ. Ɛyɛ a na me werɛ ho o. One one good thing agradaa yɛ ɛso asakra a ɔno bɛyɛ nyame ɔno ɔsakra yɛ naa da ɔsakra yɛ naa o ɛda agradaa sakra yɛ naa ɔkɔ dware o swimming pool mu ɔsɛ yɛabɔ n'asu o swimming pool mu swimming pool yi mekɛn na nkɔfoɔ koraa akɔ akɔ ayi akɔ swimming ama adeɛ akye koraa yɛn biara nsesa nsuo no Swimming pool yɛ kɔ bɔ ne so wɔ mu emu fi. Owie ya na ɔse yɛfrɛ no evangelist doctor pat eh, yɛfrɛ sɛ ɛyi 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 prophetess ho a ho akɔfa adin ɛkwan fa bɛyi nyinaa wɔ book mu nyinaa bɛgu ne tiri so. Ɔsɔre ɔso ate asɔre meanwhile ɔwɔ akɔm mu no wotie me ɔno wɔ akɔm mu no ɛna ɔtɔ asɔre dan sii hɔ. Mebehu Jacob sɛ seesei adeɛ sɛnea wiase ayɛ den no, ne atammu. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛn adwuma no yɛyɛ no yie. Ayɛ sɛ yɛbɛka akyiri. Yɛhwɛ Nyame yie na yɛyɛ no yie paa. Na yɛ ɔfrɛ no ɛwɔ yɛ so rough. Yɛ ɛwɔ yɛ so rough. Nyame afrɛ yɛn na kyerɛ sɛ ntoboaseɛ na yɛanya. Meda ase sɛ wogyee berɛ twɛn me. Makra wo.